ahoma no so. Ɔyɛ me nua o, me nua. I mean, adwuma yi wayɛ bi a gu so koraa yɛ. Ɛna ɔyɛ assembly member. Na menim sɛ bi a ɔmo hɔ no PM na ɔmo ato a. Me nua. Sir John. Na ɛte sɛn? Nyame adom o, na wo so ɛ? Nyame adom bɔkɔɔ. Na maame, before sɛ yɛbɛkɔ ayi, maame, mo hɔ no mato PM no anaa woda so kura mu? Meda so kura mu, nya ntoyɛ deɛ no. Okay. Nti wo sa yɛ PM? Me nua pasa, meda so yɛ PM. Na wo Potiri kurom no ka electoral area no ho? Ɛpakyɛ, Potiri kurom ka ma electoral area, but ne nyinaa wɔ Afa no South East District nyinaa. Yeah, me, I know that. That one I know. But wo na wodi ɛnura nwummerɛ koraa, mekaa sɛ me ne wo di nkɔmmɔ, yɛ sɛ wo follow up no ahwɛ no after sɛ wo ne newsfoɔ no ɛnura nwummerɛ mu di nkɔmmɔ no. Mepakyɛ, boa yɛn paa, ɛdeɛ paa na si yɛ ma nipa report ɛnura deɛ ɔde ba nipa 16, menim sɛ bi update bi aba, then you tell us ɛdeɛ paa na si yɛ. Sir John, meda ase. Ɛnura awia no 2 kɔ no 3 soɔ ɛna menya nteɛ sɛ akwanhyia si ɛwɔ Potiri kurom. Nti obi fam firi so sɛ na memfrɛ apolisifoɔ ɔma nka so mmra na memfrɛ fire service ne mu ayɛ dɛ. Nokorɛ ni, mefrɛ Mankaso policefoɔ, ɛyɛ Inspector Dubik, ɛka kyerɛ sɛ sei na asi. Ɛna sɛ o, ɛne ɔmo tu anammɔn aba ampa mpanyampa ne nyane ampa. Ɛna mekɔduru hɔ na Mankaso policefoɔ nnipa more than 15 ɛna ɔmo wɔ hɔ. Kɔba sɛ yɛka registration number GT 6576-19, GT 6576-19, ɔne car registration number GV 527-23, GV 527-23, ɛne yɛ ambulance car ne firi Drɔbo ɛde ɔbaatan ɛne akwaraa a ɔwɔ 6 months, ɛna driver ni no ɛna nurse ni a ɔte akwaraa no a wɔde no firi Drɔbo ɛreba Komfo Anokye Teaching Hospital aba no bɛka sɛ gye. Nti ɔmo ba na ɔmo du Potiri kurom no, wɔn sɛ ɛnyɛ nim sɛ ambulance deɛ ɔbɛduru deɛ ɛka ne wow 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 wow. Nti na trailer bi di n'anim, trailer no ma ne kwan. Nti na nso saa adeɛ a because situation akwaraa no ne maame de wɔ mu no, ɔntena nduru Komfo Anokye ntɛm a, biribi bɛtumi asi. Nti wɔn sɛ ɔyɛ overtaking no kɔ hyia a ɛyɛ Ford Transit no, ɛyɛ red colour a ɔne ne hyia yɛ pemyɛ. Nti ɔmo pemyɛ no, ahoɔsen wɔ mu ne sɛ kaa efiri Kumase a ɛkɔ Drɔbo no a ɛyɛ Ford no, ɔsan tɛne n'ani ɛbɛhwɛ Kumase, ɛma ne engine eyi tɔɔ baabi. Na sɛ gbɔn mi kyerɛ mu yɛ amanfoɔ ate a, ofiri Kumase kɔ Sunyani Apɔkye kurom kurom hɔ no, aborosan bi wɔ hɔ, aborosan ase pɛɛ ɛsɛ kuro no mfimfini pɛɛ. Aborosan no wɔ ɛwɔ left. Ɛwɔ left, okɔ ɛwɔ left. Ɔba ɛwɔ right. Ɛwɔ pɛɛ na ɛkwanhyɛn si yɛ. Esi esi okuro no mfimfini, ɛsi kuro no ti, ɛsi kuro no to, esi mfimfini. Amino kasa yi deɛ, tam akwanhyɛn si ayɛ no, Ford no, nipa mako mako 15 ɛna ɛwɔ Ford no mu. Saa nipa dum na no wɔ Ford no mu no, wɔn nyinaa atumi atoa nananom nsɛ do. Wɔn a no wɔ ambulance no mu no, mekyerɛ ambulance, ambulance ma ahodoɔ bebrebee. Yɛwɔ kɛseɛ a ɔmanpanyin Nana Addo de baeɛ, ɛna ɛwɔ ambulance ɛyɛ private one a nkurɔfoɔ resuo. Baahwɛ ambulance a na efiri Drɔbo ɛrekɔ Kumase no a, yɛn nyinaa nim yie UN foɔ kaa no munumu no a ɛho dendenden bi, ɛno ɛna na efiri Drɔbo a ɛna ɛreba. Nti kaa no bɔ mu saa pɛpɛɛpɛ no a, ɔbɛde nnipa foɔ no a na wɔwɔ ambulance no ba St. Edward Hospital, ɛno no wɔ Adugyama. Na woka sɛ driver ni a na wɔretwi ambulance no ɛnora anwummerɛ no, St. Edward Hospital fo bɔ n'akyi sɛ wɔmfa no kɔdu Akwanta because na ne deɛ na emu ayɛ den kakra. Ɔbaatan no ne ne ba 6 months no deɛ, na wɔn nso wɔ Adugyama St. Edward Hospital a wɔgye ayarehwɛ. Na yɛbisa sɛ anyɛ biara ɛkɔbaa ne sɛn? Yɛbɛdwene wɔn nkyɛn sɛ Drɔbo Drɔbo kaa ɛfiri sɛ ambulance no firi Drɔbo ɛnna ɛba. Ana kaa nso so a ɛyɛ Ford a ɛyɛ transit a na obi firi Kumasi no ɛrekɔ Drɔbo. Kwame. Enti ehu ara sɛ Drɔbo kaa bɛyɛ tuu ɛprapra so bɛgyinaa hɔ. Maame baako asɛm aka, ei Ataa, Ataa ei, Ataa ei, na ɔsan sɛ, na deɛ onim no ɔsan anim no. Na nka kaa wei kura na ka mɛforo. Kaa wei na meforo, meduru hɔ no na wɔn si tekiti no, wɔn atwa wie. Meka kyerɛ wɔn sɛ mesrɛ wɔn mepɛ ntɛm, wɔn mfa me nhyɛ, wɔn sɛ daabi, maame kaa no ayɛ ma. Enti twa tekiti foforɔ. Nti kaa Otwaa akyire no, ɛbɛpuee so wɔ Poti kurom a na amanfoɔ gu hɔ. Ɛno nyinaa deɛ awerɛhoɔ sɛ dɛn deɛ meka sɛ nnipa tɔ da bi a sɛbio ɛso nni mfaso wɔ bebree ɛnti na meka saa asɛm no. Ɛna kwanhyia si wohwɛ nnipa a ɛgu hɔ a sɛbi kɔyɛ nnwan na nantwie anaa apɔnkye na ebi a kaa lodu na ɛbɛnya nkwanhyia asa no gu fam a ka ebi a asase mo man koraa no menya dɛn mente BC nte MP nte nsɛntwerɛfoɔ koraa bɛte koraa na na deɛ yɛ news but ɛsɛ sɛ nnipa gu policefoɔ kaa mu. Sɛbi, ɛsɛ biribi guabɔbɔ yaa mu de kɔpue mu wɔ Mankanso mortuary. Na wɔn a wɔde wɔn kɔpue mu wɔ St. Edward Hospital no a na wɔyɛ Ford mu piripa no, wɔn nyinaa nso wɔ hospital mu hɔ ara. Enti bisa sɛ, So nnipa, ɛde ɛkɔ na agye no wɔ wiase nyinaa sɛ John? Ɛfiri sɛ nnipa paa hwɛ nnipa gu a nnipa awuo ne nnipa taataa sɛ sɛbi o sardine. Wɔde sardine so sardine taataa soɔ. Na edzi biago bɔbɔ yamu, dze biago police police car mu, na mɛbɔ mankasa apolisifo aba so papapapapapapa, mɛbɔ hɔn aba so. Mber a dwumadzi a wɔdzi no yɛ no, me nua Sir John, m'enyi sɔe, metu kyɛm wɔ mu. Mber a wɔamma obi ammfa pin, cos car no a nna load fir Sunyani, Kumasi kɔ Aduabo no, na ndzɛmba wɔ mu beberebe, me ankasa koraa me me nsa full screen mako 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 12, ɛyɛ 12. Ɔhyehyɛɛ mobile phones bebrebe guu bag mu de ma m'ankasa polisfoɔ no. Ana me committee members a wɔwɔ polisi kurom meka kyerɛ wɔn sɛ wɔmmɔ nneɛma no nyinaa no because nneɛma no a ɛwɔ car no mu no na ebi yɛ chargers, ebi yɛ hands free, ebi yɛ bulb ɛde bɔ fie. Nti nneɛma ahodoɔ bebrebe apo a yɛdi nyinaa na ebi wɔ mu. Ɛkyerɛ sɛ na me m'adwene mu deɛ kyerɛ sɛ obi repair phones a ɔka ho bi akɔfa phones ho nneɛma a wɔde rekɔ. Ɛna car nso yɛ dwadifoɔ car na nnoɔma wom. Ɛsei a mekɔ sɛ deɛ driver ni no ɔtwa branch no deɛ ɔwɔ Dua Kwanta St John of God Hospital. Ɛna ɔbaatan no ne ba na ɔnya 6 months no ɛso da Gyama St Edward Hospital. Nti Nyame yɛ adom a yɛ gu so anɔpa yi yɛbɛsan atwa nam akɔ hospital hɔ akɔbusa nurse ni no ɔwɔe? Yɛ transfer no bi anaa yɛn transfer no bi? Ɔda so da ha anaasɛ ɔnna hɔ? Nti yɛgu so redi asɛm no akyi. Ɛnkɔpem sɛ ɛɛ 12 bɛbɔ no deɛ, na deɛ ɛwɔ biara no ɛde ama amanfoɔ mu te akoma ɛhwɛ, aso atumi ate. Ei, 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 enti wohwɛ kaa yi, kaa kɛseɛ yi a, wo se ɛyɛ Ford, ɔho? Me nua mpakyɛ ɛyɛ Ford, Atweɔn Transit, ɛyɛ red. Enti anim hɔ nyinaa kyɛ sɛ ae Ford Transit ni GT 657619. Wohwɛ anim no a kyɛ sɛ engine no baabi a engine no I mean ei engine no ɛhɔ baabi a engine hyɛ no engine atu akɔtɔ baabi ɛsɛ everything. Ei ei ei. Engine akɔtu atɔ baabi na ɛhɔ na ɛboa sɛ Egya ntom, sɛ gya to mu a, sɛ ɛfa papa ma bi sɛ ɛhɔ no nyinaa yɛ amanfoɔ a wɔyɛ stores a wɔwɔ ɛkwan no ho. Ɛna amanfoɔ so wɔ kurom yie paa. Ɛna Nyankopɔn so na ɛboa sɛ ante amfa so ankɔ wura stores because stores bɛyɛ six ɛsa so ɛwɔ hɔ a tama kaa no bɔ ɛbɔ mu saa no ɛdan n'ani sa bɛhwɛɛ Kumasi road. Nyankopɔn na ɛbɔɔ ɛho ban sɛ ankɔ wura stores na kɔ ebi a Onipa bewu no, ebetumi abɔ 15 no a yɛreka no. But ne nyinaa no, yɛmfa aseda ma Nyame sɛ biribi saa ansie. Ɛno amanfoɔ mmɔ potri kurom ne Akwam South East. Ɛho dwoe paa ɛfiri sɛ ɛyɛ Honourable Nelson Ayamba, ɔyɛ DC wɔ Akwam South East. Ɔba hɔ bi. Ɛno yɛ dodoɔ no ara asɛm a wɔka ne sɛ wɔn srɛ, wɔn srɛ, wɔn srɛ, kɔnɔgye gu fam. Ɛkame sɛ Akwam South East ɛsɛ yɛ kwan wieɛ no, akyɛ koraa naawɔtwe, naawɔtwe mmienu. Moto ampem a, na kaa bɔ obi. Kaa ma obi a, na ka akwanya nkwanhyia. Pragea ne moto na ehyia, na amanfoɔ repirapira. Nti saa adeɛ a, ɔmo srɛ mpanyinfoɔ, ɔmo sa de ɔmo sa yɛn kogye gu fam. Asɛ ɔmo kene deɛ ɔmo bɛte ase ɔmo nte ase o, ɔmo bɛyɛ. Ne nyinaa ne sɛ, ɔmo hwɛ kaa a ɛrekum nnipa anya akwanhyia a, ɛdɔɔso yie paa. Nti ɔmo deɛ ɔmo pɛ ɛne ɔmo mmra ɛbɛhyɛ ɔmo nsam. Ayɛ Akwasi Broni brɔfo a ɛka no speed ram no bi. Woba yɛn local language a Twi a ɛbɛka no sɛ ɛyɛ bɔmpen no bi. Ɔmo ani abere paa sɛ ɔmo bɛyɛ bɔmpen no. Na mankasa polisfoɔ nnura Kotikonfoɔ boys no sɔre fa pikas ne shovel sɛ ɔmo nte aseɛ car kumaa na ekum nkorɔfoɔ car apira na epiapia nkorɔfoɔ nti bɛyɛ bɔmpere bi wɔ hɔ ma mankasa polisfoɔ MPP police commander ɛbɔ ɔmo ano ɛna ɔmo kasaa paa sɛ ɔmo nya abɔterɛ ɛhɔ no na ɔmo nyɛ cool yam nansa. Ɛhɔ no na nanka sɛ nya bi a nya DC ɔbɛboa yɛ to understand, because ɛkwan no sɛ ɔma wie, sɛ ɔma wie, because I know sɛ wɛ ɛha yi curve bi anim sɛ bi a ɔmo, I mean, ntina meka sɛ ɔmo a nyɛ sɛ obi a obi negotiate curve bi na wate afa so na ɛyɛ speed, because ɔhwɛ car ayi a Transit yi a Ford na ɛkyerɛ sɛ cars no mmienu nyinaa na speed wɔ mu, but According to o o o ɔmo a ɔmo approach wɔ Bɛkyɛm o approach kuro no ɛn sɛ wo woba kurom saa, because mi yɛ ayɛ nim kwan no so deɛ, nim kwan no so, nti woba kurom saa, at least ɔsɛ ka wo slow down koraa. Me nua sɛ John ne na adeɛ a na obi ɛka sɛ Ghana ɛtwerɛ bi a ɛtumi de mmara ɛhyɛ yɛn nsam bi ɛnim sɛ ambulance ba na ɛbɔ siren a ɛyi nneɛma kwan ama ambulance no kɔ, ɛfiri sɛ ada sɛ obi dɛm a wɔrewu, emergency, obi awa ka na ɔmo ntumi arefɛ nti dɛn dɛn ɔmo sɛ drivers no sɛ ɛyɛ a ɔmo te siren a kɔ ɔmo nsi fɛ kakra anaa ɔmo mu kwan na ɔmo nkɔ, ebi sɛ mmerɛ fire service a ɛwɔ Bɛkyɛm ɛne Tɛpɛ nyinaa baa etutu deɛ kuma etwitwae ambulance ase na yɛyi wɔn a no mu ambulance no de akɔ hospital. Ebi sɛ awerɛho yie sɛ ambulance ɛbɛba na yɛ wow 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 na driver ni ebedie no mu saa, ebi wɔ kɔ a wɔn akwan kora ma ne nkɔ esɛ oyi fa ho ɛna kɔ fa atorenkyɛn baa no ayi sɛ yɛmaa ne kwan ma ne kɔ yɛ ebi saa deɛ no ayɛ ɛnsi. Wow, mpanyinfoɔ a wɔwɔ kurom hɔ ne nkɔfoɔ no mu di nkɔmɔ pa kyerɛ sɛ na kaa no speed kakra mu kɔ ɔpɛntɛm de aresafoɔ no akɔ akɔgye ayɛhwɛ na ɔpɛntɛm nti wɔbɛte kan ohyia trader no, oyi fa trader no ho na ohyia a ɛyɛ Transit foɔ bi ɛni baabi a ɔsɛ ɔde fa na wɔsɛ ɔmo abɛn wɔ sɛ ɔde bom, nti ɔmo srɛ ɛdeɛ ɛdeɛ nyɛ no so ɔmo ti pɔn sɛ ambulance o, siren bi su o, ɔmo mu kwan na ɔmo bɛsɛ nyɛ dɛ ɛnkɔ. Nkɔ ɛ Ishmael, meda ase, me nua. Mɛ ɛbere pɛ bɛsa aba hɔ na ɛne wadi nkɔmɔ. Abusuafoɔ, me nua Ishmael Agyemandua ɛna mote ne nka no na maame ne